Higher Sompa 93.1. What's the enka every sunyania? Aya Sompa 90.7. I feel so sunyana see them live. Yeah, aya Sompa 98.9. Ewie Sompa kasiabo and then sama hodo ayashi share kuchegu krataso and na ekwabo achewa asampa yetia. Medeba sumubeti miakaya hon ewo Facebook, social media platforms ahudo ni na ya Twitter ka hon, YouTube and TikTok ni na ka hon. Aya Sompa TV Ghana. Sompa TV Ghana. Afen samno so wudro sompaonline.com wubenya bi akenkan. Enewe samno do so nemum debedi mu akotene no ebini. Adwuma ya foya mu ye adwuma e watemu adwuma kuo no mu ayanhyehyeye bi a wo kire se wonom e de omakade ni na egu ha ne om strike no wonom afri asia fenso ye beko offenso ene ne month no so abrantie bi a wode sekan ato ni minim ya watwa ne ho no a police for ensa akano Abrantie bi nso ene chance e de go dance nti enam so amanaku na danfo ya no eno nso emu nkyiremu wa hase ni na wobeti bi e wakase so busuansem no doso ene de be so mo se sompa ewia bremu kase bo afeyentwa ye hombra ne afa ensem no mu nkyiremu embe so moin Sompa Atemu adwumakuo no ade abeto odihye ni nanim se efre na di kwedie mo bibia emmen court dan ne sane so mo de omakade agu ho ya akwaye se court no mo ma hompo na nkoma babo adwuma wo kirema wo mo sika bi akoka aban ho no ma twetwe nkrata bebre nanso aban enfiomo ene nkrata ni bi ko office of the president ebi so eko labor commissioner so besi sabre no wo bia enya enti omusu friend Wey ene nsema yera Samuel afote otu ede to yanimu abro bepie mu ewo ade ache bi adwumadie no so ne o mahene ya wadubu ache atwetwe nkomo Party ya bebe ya social letters. Maybe ya exposing a placard on our grievances the state government in Jamaica. Don't you new salary from January to the TV. Maybe first day after maybe ya several interviews. And I throw ama president ya start from labor commission. They no say ya mamu ultimatum. So mu ye winner and the between labor commission by any government, any office of the president, Minister of Finance, Minister of Employment and Labor. Then no representation from government, no representation from finance. Labor, Minister of Employment and Labor. Yet you need to know say young consul be doing second time no and sana be the representative deputy director labor commission labor Minister of Labor and Employment. Nji oba na yakasa ya grofensi yen tinsan na yen share the baby asem no. So musi yen ma omo time. Yes, sir, say okay. Because of the agency no. Omo up to Friday because that was on Wednesday, 10th May. Ye kaya omo si the Friday omo pere. Yeah, na say okay. Omo si Friday no omo si this the following Wednesday. Ye pom trust say Wednesday no omo ma yen ka asem na yen wi. Ye kaya omo si akonya no so labor commission for almost the government ample time solve assembly. Okay. And I'm looking sign 24th May. In the 24th May, they call Adeno. Penya dia, na see justice coffee into your call. Yes, sir. Time labor commission my. You call 2 weeks of not even a single delegation from government. Let alone the government who or throw the area or acknowledge the proposals and idea. No, sir, and push your okay, so sign on media and the pay a human this time. It was just like Openya Kasa ye aya president at the Judicial Service Staff Association of Ghana JUSAG ano yera Samuel afote otu ne saka kwame redu ewa homa no so akopia mu ewo Edum Court Complex so ene ne twetwe nkomo emisa ne se edampote ene ekoso ewo court wo sisi akwame otime ka me mo ha mo akwa ba o na teso ya sempetia ewie Edum Court Complex so etisen Pia say ubedu ha
sabe make say mananti court wa hodo be mienu ana me ensem wo harma we say wo circuit court and wo appeal court and wo high court nyina wo ha akwa ni na mananti mu na me de kan wa circuit court say me circuit court no bebi amanfo be hunu yie pa central police station dan no echipe se wo fa soldiers complex wona be pie won mo a de di kan wona wo ma wo sini pa hana be di kan wo mu a secret court 1 2 3 ni na akuya ni na ya tutu na obedu won so no to ya tu ni se ya tu kwara kwa obedu no ye de benya kase de asensan gate no ho e kire se enne nto so bi a woni de wa he de obakase bia na obi de wu ana nanso no enyi wu no mu se dia dwumafo mu ye dwuma e wo court ahodo mu no obudi omu se ba betu da no eno na kire se strike omu so omu ko no e sha se no aye no kwa dwuma kire wo ba benya e se sa kwana no the body of them cohesive improvement register for MB and NASA impo court workers and also be a year catch new one business of Kadesu. We are any what ma or Kyo and over what ma watching 7 Asamado to say we clean what ma my side beneath as a appeal court a war and also a bank policy for a Hodiano. I was so Akusia, because of what if we are home because now. If you do one more and Kojana Americano, BS1, the same thing to say, also the dialogue is and the one program they come out say, get me quite a chunka, Yama, Upiakra, and women is a graffiti to everyone put up head, of course, which you do one. I have now, I sense my Puma Chess, as long as you get chair, a band say, or we hear the dear food one, or we young Sankanya, or more Chess and Kupoya, men, or more do Kata, or more pen, and if you have table put to win now, or best reader, while Blamu Yedmana. Akwa oba bibia dia dance say strike no ebiso akoso minim da kwa aja ebetumi abewe tise privo ani aban edim komo ya da be dan bia ye da ufo no bia we na se omo bi dia na ja ti trefo mi ke we da bia e che se le court fo omo ka se omo di omo pen omo krata efi omo table omo table ni mbeso refi ho no aye na aye adwuma so ba obi ni ho no ma ba betu court office ho no ma obekan wasam kwa adiampo na kwame oma court shaw mo say no mo mbra ne ani o masem no eno so ho nsem te say kuya se obi onu mo asabe no dumi no abodi dodo na asan mo tipo dumi no mo ayi tumi shi adin dia kusia no a wose wonu kwa obi a no nim se bibi se ekoso obi nso so onu mo a woso kam stamp fu na kan be stamp mai so court ho no bi ba ye se anya duma ti kwa na se meko ti kuya obi abana batun dan ma no anse wasa na chikwa do abatuna security a ho onu ba ya arrest wa chense na court wa se wo san wuti ade printi akua omo mo hagina no se obi ni ho ma onya echefa wo court ho asim die ho asemo na jaze wo security man na ono na be kire se na court amendment ne san wa chi ne san ko akua pepe ani denye bo ho ni che edia ma wa akua hu se BBS harmo kwame waye nini na mame fa unsi ha meda sepa ne wadaje mesida sepa bia abusia ya mano bofo kwame redu en wa hyase ba apro en asem ni bia hodo na wonantinantimu ahwe se ne empanyefo ni bi ba yo se ne interpreters court registrars e bitimi ba adwuma anaso muni na edi omunkuku ene omunkaka egufom ye konsenfo from ma ye na ye ni enhwe man ye sika semu Dr. Richmond from Pong ayenim di fo pa ye ba ne sikasem ene ho toto ya wo ba adwuma wo ya de ye pa na na pa ne twetwe nkomo ebisa ne so manyi bosia ya ba wo so musa no wo kire se kwaba no man China pa da kwaba mo bosia na wo ahwe ntua no se ne wo se utua ne dia enye won wasa wo nipa bia wo man ni mu wo ba besesa ni na e de free ho no ensem ode ma ye no tie bia yi Maya Juma Bibriama, was Zambia and Southern Africa. Local Zambia and set up, say, Oman started off, say, Omo Bobusiana, Omo critical infrastructure near Setanka, Omo de Ejichom, Ebola could be China Fountain. Masanity, so Bobusian, Nase, Bosiano, who did this Bosiana Noa? Nase, Bosiano went in Chia because of the older Bosiana, and if you get the bounce, and Sanity, and Anyama, a bit me a seat. Tina yani ekase Bosnia capital markets bilateral credit in this animal they are not the best options. China they sort in the baby
and I have a Bobusiana a day and Yoma Bia. Me again say a yes at the Siano in a certain way. Didn't now, yes, I said, and as a Cobasuntia, Nipano, Obigina, and also no other crown of Aswadi Agita. And it's a good group of Sofina say, because the Siaka goes on the China, because I can't be on my buy and young Yaka, I'm on my just in some video by any Shadan in Charles, CSA, say, woman, and then the room the chain in your messages. I young and Kakraman. And it's a Cobasi do baby, and your man, I have to say, yes, Wasano, the Intimintia, and any worker time, they will have to follow these things. Dr. Richmond from Pon watchere se biesi pen ebibre mu ha se ya wo ma me kwaje bosiana so wantime ntua se de woso tua no na ne ba no so na ne pe woni mamu ni na wasesa e de free hon mo wie ye e na de to so se sabane ne panyifo ka so mbesa akọ ye dwaman so ene kose asa kwaje bosiani bi mu dia ene woni omo anya adwenkwesa ne se ensu so bosan ye di kan akobo no e de maye no enkoye ye ho akire ye dada ahokire abeto ye so na osaka se wo ko international capital market ho asa kwaje bosan bi mu dia ene ye koya na se ye bae Media or so, I mean, literally, figuratively, no, my dream when I say, it's me, we are really not see it to me, engineer, and so they acquire outdoor honor, and no, a acquire Wama or mine, it's me a sustainable, a sick assume that you catch you, and I am ready. Also, you man, day is your mind or a man, engineer, half is your nature. Don't be so to me the two who dim now, the Chinese character, the literature, and work enough. Divi aboy budget ni aboy nwa konmen so 3 na say etimi gina kakra loan dey say and one say go for mo pesically amagana I try atie nti dey send dey ya no betimi enya na easy it may be because it's easy to do after say the watch on here can supporting or intimadia a money African country they say or say a Kobobusian but it's not the right way it's not the best way no media be do it intimate copy said the omanpani can be that chibia sen no can any no chine 600 million and me na how many cry asakra and stand what the Canada inti semeka say treasury ahodo cry aji cry na be chombe said 1/4 of the whole fund and sana remember say budget na ankasa no budget a year run is ankasa no you hear budget support and sakra na the amount of people cover international reserves na ade o senki chombe se boso miensa asat February na number se na otwimi no e disasi kawe no bi o say the prepare and pressure Way a sika semunim de for Dr. Richmond from Pon. Abusiara from to break us here and now Sompa 93.1 Gusua ye day mamo no. What the nesi honum say African Union Day and ye baby bremu hasin kabomwa and then what the se was a shahon fenam so Emma Executive Director at the Africa Center for Security and Counter Terrorism and ye kwa wa shebamba hon samso ewe bibremu hasei. Yera Emmanuel Kutin so de nanu atumi a wo kire se bibremu ha se de enke akoya nim da ranso ye mpanyifo dwirim kata hyehye ne proye ene kokoasa saase ye kwase ye ba eno nti ana amansan dwaso mpanyifo no wo mu hu sie ye serious no ti nsem odi to ye nimo yi Africa must come back to the table once again and look at how it can harness its potential in terms of the natural resources we have and see how we can start, no matter how small it is, to be able to produce what we eat and trade among ourselves. That is why in the press statement, I mentioned about we defaulting on our promises. If you remember the Agenda 2020, most of the African countries defaulted on that. And that was a very beautiful document. Have ACTA with us now. That will enable African countries to trade among ourselves. So that commercial hub, unfortunately, its headquarters is in Ghana. We need to exploit that, trade among ourselves, have a common voice. Until we begin to do the right thing, the international community will not speak Africa right. Until we begin to harness the benefits of democracy, look at justice, look at human rights, look at the need to put infrastructure in place for the total emancipation of the African youth.
until we put systems in place to create jobs for the African youth, then the African youth don't cross them on the Mediterranean and die on the seas. They will always continue to treat us as such. If you look at Sudan, when the war started, we released a statement, and why on the seas they will always continue to treat us as such. If you look at Sudan, when the war started, we released a statement, and we did some comparative analysis, looking at the interest the Western world is focusing on Ukraine, and it looks as if the Sudan crisis it has not even happened on the surface of the world. And Nipakasa ye Yera Imano Kutin, Executive Director Edema Africa Center for Security and Counter-Terrorism. Yeshasa Yensa Ebekan Dr. Dominic de Graft Athawano and Akopiomo Ewoke and US Political Science Department. Where senior lecturer Honian and Chichon Komokakra say AU de no crabes Sabin for Sobi was swan and for Sobempo and Edema Yense a bibimai. Yen sanka no nti abusua yanto akase no so yi yenko piemu e wo fenso eho ne anya ne ntia sa brantie bi a wadi mfirihia no aduonu nan wo ya de sekan atwa ne mene na posifo ensa aka no mene wo kase die safo kantanka ya wo life fm ofenso wa homa no so wono na nsem no sene koye ni na wadi akira besisa bre na omboye emu nkyire mu sabusuafo na kasa na eba ne sempo na asem no esiye abusuan beka ye ho e wo facebook abrantie no ne de ne mfoni atosi abrantie no ne de ne mfoni atoso e wo facebook no eye Sompa TV Ghana wudru honma wo be hu abrantie no eda so na se wawuo se wonwu ye asema na busuafo no eka no so ye ne safo kantanka betwetwe ho nkomo na ye hu said ne eko safo kantanka atemenka safo wo ho safo kantanka hello safo efidie ne de ye adwuma nti etoda na atom safo kantanka atemenka na safo atemenka me mo ha mo akwa ba o yes me bato metonka sisi yo araho semasi e wo ofenso abantie ya wo pese wo sha osan ne hu eno na mu kyemu te sen yo mi naba mame enda wasena mema atiefo nyina akwa ba sabre obia otie Sompa 93.1 wi aprento breka sebo na no kre se obepi offenso asamankama bia ne ye offenso asamankama eho na ebenada etwa anadwo ya nti asem papa eho emframa ebofa babie na ni nyina ye abranti wa bia ye na busuadi nkomo no ni mfie ni ye aduonu miensa wawura aduonu nan anesa ni din a wo fode ma no Ibrahim na nso esan ahote din na mema abanti no Pablo ani din a wafade ato ne ho a odifre na be ma nyame nukure ni mini aba enye obi a owo medical record bi se sebi na dwene mu ha no oya be ma ne bibia akoye kama owie school ewo dwamena kenten be se 2020 ho efi ho na wontimi nya nto aso enko entwaso suku anase onsu adwuma na bibia ni ho a eha no na dwene mu da ho ne bibia e kama na mini aba utie mu a sa ebenada no ankasa na no one ni nuanom na yonkufo bi edi akoniaba fiti anopa besi awia omokotena no modidi but ade onuanom no bi sha se suspect en say na abrante no nkomodie mu no na omo nhyɛ da hu nie papa sa ase sɛde omonim no ne nkomodie ebi ohia wo obɛhyɛ nkura obɛyɛse no saa da benada no fi na nopa eba na wie nyina no na ne nkomodie mu akwa ase asesa ase obi a ase ese kura de mi hu de menye de na ase wi ase ayese ne memo adion nsensem bi sa na ekokoso a na onuanom bi so ye na se na Ibrahim mpo na wo hye nkura ni ade na de na de o kan nsem bi se bibia be ye ni ade na mini aba na konia badie mu ani tie o mu nyina ko wie se anadwo be se non konompa mu ko be se non dubrem na osan kokko wura fie na owura fie no na o maame
ego omufie animu ha ose uhura banti oda bench so ho ena onua kuma enso wodem a na onua de nti onua na famoda ɛhɔ ena abranti ankasa nso wura dem owura dem ɔmaame hu no ena owura dem sɛ ɔtopnum ɛbrɛ kakra ti no ɔmaame nso yɛ sɛ baabi adu de duba akokra ɛkɔbɔ enti wagye mframa kakra a owura dem akɔda ɔpemprono na mpem ɔpemprono na mpem na Pablo wura dem sesi ade ɛyɛ den na epemprono yɛ mpuni ɛno na ɔmaame ne soma onuanom ɔmo sɛ ɔmo nkɔhwɛ mpoma n'akyi na ɔmo hwɛ dem hwɛ sɛ mpoma no ɛyɛ luva ne bia ɛhɔ na onuanom ne kɔtwe ɔmo kɔn hwɛ ɔmo sɛ ne bra no ɛte akonnwa mu na emogya enwunu no ɛhɔ de ayamhyehyɛ bae mmarima mmerɛ omi nua ba yɛ pemprono ne bie a abranteɛ no te akonnwa mu ɛna ɔde ne nsa asɔ ne mene yɛ mogya a egu bucketim sekan a ɔno ankasa nko a na ɛhɔ dɛm wɔ no sekan ne da ne nkyɛn ɛno na yɛsusu sɛ ɔde di saa abɔnefo sɛ no na menkasa ma mekasa no nyɛ tenten no ɔmaame deɛ na nka mepɛ sɛ ɔne Sompa ɛka sɛ ɛbɔ bɛdi nkɔmmɔ na ɔmaame tibia no wɔ mu no in fact ɛden paa na onua paa bɛrima baako a ɔne no ɛne nam ɛda ne nyinaa ne kɔbaa yɛ de sie nyinaa no ɔwɔ me nkyɛn a yɛfrɛ no ɔwɔ ahene ɛkyampɔn nti bɛsɛ nka ɔno ankasa ɛtoa so ha na ɔne Sompa atiefoɔ sɛdeɛ kɔɔ so nyinaa no ɔde ma atiefoɔ me nuaba yo manenkɔ kusafo yo so mame ɛne mede ma onua no na onua no ɛde sɛdeɛ sie biara no ato Sompa atiefoɔ no me nuaba ma akɔ ababa Sompa ya eja wadaro ma deɛ sie atiefoɔ pɛ sɛ ɔmo tie mu nyinaa wo na wo ne onua no ɛkɔba yɛ nante ya kɔpem bra onua no deɛ sie emu nkyerɛ mu nyinaa paa no Sompa TV ne FM atiefoɔ etio yo dedika no medical tia watiefo nyinaa yɛde yɛnte asɛm dɛ benadana jo na nkɔmmɔ no tintin gyeta nyinaa ne sɛ Pablo ɛyɛ obi a ɔmpɛ namfosɛm Pablo ebu adeɛ Pablo enkasa Pablo nhome ɛda no na ne kasa no akɔyɛ ɔkyeawo a na waka kyerɛ sɛ bibia bɛyɛ ɛbɛfa ɔkyeawo a na waka kyerɛ sɛ bibia bɛyɛ ɛbɛfa bibia bɛkɔ right wate nti ma yɛ suspect is Pablo na wampa na waka sɛ sɛnea asia yɛn ɛne ne tena ase di nkɔmmɔ for almost 3 good hours ɛhyɛ na babɔ mu nkwan sɛ ne mfie wɔ fam na bibia nneɛma akɔ no deɛ nneɛma nka akyi wawie sukuu a wobɛtoa so nti ho yɛhwɛ de Nyankopɔn bɛyɛ den ɛbɛyɛ Pablo CEO nti ma yɛtoa so bisa sɛ problem bi wɔ hɔ paa ka Pablo na ne de nkyerɛ nipa Pablo de ɔka ne sɛ wadeɛ kyerɛ bɛdi nkɔmmɔ nti bɔɔ no ndu pɛpɛɛpɛ ɛna Pablo kaa sɛ ɔkɔda afei ɛbɔ 11:47 a ti dede wɔ fie a adaya Pablo ɛde sɛ kan ato ne mu atwa ti ɛkɔ maame hɔ obusa maame no Pablo abɛfa me nkyɛn wura dɛm sisie na meso me nsɔre wura dɛm akɔda me pempo na alɔki na meka kyerɛ nkwa sɛ ɔmo hwɛ poma n'akyi na ɔmo mfrɛ no na ɔmmie pono no yɛhwɛ poma n'akyi a osi plastic chair green mu na bucket green si n'anim ɛna mogya ɛsɔne yɛpempo no die a Pablo na asɔre gyina hɔ ɛde ne nsa ato ne nim mogya enyi fa ne nim kiki fa ne kɔ hospital ɔno a ne nante bɛfo kaa yɛde ne du hospital hɔ yɛde du hospital doctor fo gyina ne so saa na odi gye mu na deɛ esie nyinaa ɛno no safo kantanka yɛda wase ɛne wadagye abusua yɛkɔ nsɛm foforɔ ma yɛnsa ka yɛwura William Boadi ɛwɔ ahoma no so no ɛna executive director yɛwɔ Educate Africa Institute ebinom ɛkeka sɛ free SHS aban ɛde bɛtintim hɔ yi wanhyɛ da anyɛ no ntoto yɛ nti nneɛma bebree na ɛna ɛhwe ase yɛwura William Boadi mo ha mo akɔ aba o yɛnua ɔpɛnyɛ wohwɛ aban free SHS a wɔde bɛtintim hɔ a wohu ne sɛn mamintia wo ne wahwɛfoɔ na menua one of your big fan Sompa TV. I friend Sir Kwame Patrick. Oh yeah, 10 organizer in Accra University of Ghana. I hold on so bona just you or 10 bia with you pa ni channel we unim the channel say sa policy way ya dia ya ka hu nsɛm pii na yes me dia ba bontin nyina ne say
policy no ye pray ho ene ye de ye adwuma ne se ahunti ye hu portfolio de bra emma policy no enim na so the policy bi eba abeboa nipa na say at the end of the day no emmoa nipa ni yie a nka wan fa makra ha nkeye enti last 2 years last year no ye to aban ne for say nka ne papam no policy no enye etikonya nsachara ebi wom because photos ye hunu bebrebe but aban na enti mi ni obusa me say me hu ni sen a de meka chon say me hu ni ye kra enye papam Ore do susu say IMF a ye quarantine aban enye nsakraye bia wo free SHS ne mu ana IMF ni dey say echi kra na ba yo from 2017 18 19 omo yes omo implement policy no ye kan ho asem and the motive the root of this free SHS policy no it is not to help the nation from my point of view and how I develop or propound my educational policies. Okay? So the policy bar, you consult the people who are going to benefit the policy. Thereafter, you take your decision and you consider the submissions are and consulting of beneficiaries the mawo. It can the people no. Yes, see a down 2017, Bob 18 to 19 and 2020 implementing policy in Kaya. IMF as a media, ye can say nothing ama a Christian one as a winner, and because actually crowns and IMF no ebem. Tama ye implementing policy no message ani ye ten say ye mfa Ghana and IMF, ye mfa Ghana and IMF, and then ye ntimi fan to money ye. Internal issues ya managing ye. A futu aye de ma ban na ntie no and de do bia ye do nti wo susu say review ya aban ebe ye no wonye ne sen minia review no ye point ne say the government must cancel the free SHS policy ni de o and Educate Africa Institute ye jitum say name implementation no enye and I say fundamentals there's no way about me to implementation that's all. And the abano and stop the policy implementation. Now offer proper and deep without nepotism and favoritism scholarship scheme emra. In this case, everybody ma omunibie. Now woman mubi no. Omuntia omoma school fees sene ni enim dada no se ye koye nimu a na se ye ho so a ya ba be ne se de ye pese enye no ebiem se aban etwa free SHS policy nimu na wo mom se mo bi tua na wo mom se ni bi ekoda scholarship so a emfa so aban benya ne se obetimi agada sika na wetimi atoto ne ma ebi ti se adansie equipment any materials na ya san I consider the welfare of our teachers they are the pivot in education and so it's a command ye benya policy ni papemu na boa Ghana ni ba na ono so oko school no because enye say miko school awie sa keke nemom miko school awie sa dia bobra papa bi ene ye nyina ye hwehwe yo openye William Bodi medawase ene wadaje minu ya meso medase Abusia yamane bofo Eric anan so na wodi biabo wokopie mu ewo ewutu senya west mansini mu ewo mfimfim mantamu an Abrantie bia wanya mfirihia no aduanan enso Nicholas Kujo na danfo brabo pa ene efo kokuvi no matena chena no bi ena alaji ye Nicholas ya danfo ede chansi ade bodan so koja Abrantie efo kokuvi se wonhwe soma no efo free adwuma ba ye no na chansi edigu dan so eni ho enu ntu okona danfo Nicholas hono mo se wo kobisa ne se nchansi anye bia we hu ba bia wa na ebe ya kasa ekowi ase no na aye nsem bebre Eric na what me ka mo hamo akwa ba o Eric jina ye ni ankasa Eric anai
Eric enya ne tie sa brantie bi ade sekan atwitwa no akasa na danfo ne yonko brabo pa ne na eye chansen yi ho akosi sen medase asempetia na ade adano ebinada ebetin etwemu no na ade kopie mu wotu senya West municipality no mfimfim mankem hanamo ana ewa abrantie ba kwa ne din no ayensa ekan ye no Nicholas Kujo na nimfie no edianan enso 47 years na ne yonko brebo a menka se one na okon nakra na ono nimfie no ko anim kakra esen no ono nimfie no edusia miensa 63 years and din ayensa kan no ene efo kokuvi na arohosemi ne ekofa ne nyina baaye no ene se ade abrantie ba ko a ono nso ewo ho ne din ni alaji na menka se mumiensa nyina no omo na mayonkofo na alaji no osine dinosaur sunti no ode adanse no honyoma menka se roofing sheet we dia di kura edan so ibi no ode 2 packs e de kokosom owura ndine efo kojovi ne se ohwe na onfensie ma no na ebrepem no beba na waba befa inti no ode komana no benada eno ebesin etwemu no ana ade alaji a roofing sheet ye ne de no ne Nicholas Kujoi omohe ekokofa roofing sheet na bra na efo kojovi no okọ adwuma na efo kojovi na onim ho bibia ne saso nti ofre adwuma ba na nyumre no ana bebe hu se roofing sheet amedigu hanam no eni ha enti nam sayo so ma okoko bisa owura ne din ene Nicholas Kujoi se ade eni ha na unim na bia ewo no so ya na ba fa enti ede enti no ahwo kakra ba we se na mo de ade aba bejame a ade na mo be fa mo mama ne na se bio se yera ya mo be ka se me ana na mensa so amana ya nti enu no no ana de ano baba ya kakra ba ya ma o munyina obi aka kasahyew ede kire ne yonko na enu no ana ya de efo kojovi no mum ebeyi ede a kire Nicholas Kujoi ne se sansem hu se ya ana ye ma o yiri jai wa wonam so ye se nka akwakobo ne bia no nti enu ana ma Nicholas Kujoi ha no yes na asem esi dada me yesiesi ede na senya mema senya confrontations anase enya no baba ya okoko ye no babetumi nti ena mo pata ya ma akoma kofum na nyumre mu ana ya de Nicholas Kujoi ana okose branten anopa ede to a efo kojovi woni dem ma ene okotwitwa na ha nti wo hwe pictures ni bia masoma ade abanfonyini bia masoma ba hu se efo kojovi ni trimu nyina ede moja achese wa papa ni trimu na nyame ana fefie ne no efo kojovi no ote enkwamu na dodo na mo bia ya sa arohu se mesi koshi amabo sabro no kro no ana sa arohu se mi isi ewutu senya iso mo hwe ya omubo yewura efo kojovi abombo edini kokopie mu ewo Winneba trauma and specialist hospital ndi nyame adom efo kojovi eti nkwam a honom no a doctor for ne nurses for mo honom ato ye nkrase nyame adom no hoden eno nso nya asem keto akwanti so bisa ya asem pete na sa na tie nipa onu di sanse mu no Nicholas Kujoi no ade ne no wakwa kodi ewutu senya aposifo nsem a oboa omo ama hwehwemu mapa enso etimi akoso asempetia na adanse hu nioma no ewo Nicholas ho ana hello asempetia timi kasa mibisa se wetimi ni Nicholas atwetwe nkomo na adanse hu nioma no ewo ne ho ana Nicholas Kujoi no adanse hu nioma na eni no ho na emom no ade alaji ni mum no ede kokoja efo kojovi na okwa akofa ni mum no na ono nko antimi nkofa ne saso ntimi no behia Nicholas Kujoi no emwa nti Nicholas Kujoi no kra da dance ho nyoma na enya ne de ne mum no okokoja alaji emum ma na kokofa na dance ho nyoma efo kojovi free adwuma ba kokko bita ono no mum Nicholas Kujoi no se alaji enyoma yo de ba beja mi eni honom ana ono no mum ebe na sutre so no kre na ewie mu no ya ba be fai ana ma efo kojovi enya ho abotra ede ano baba ye kakra ba ya efo kojovi ekoka asema eye Nicholas Kujoi no mum ya ema ode ho obufu akotwitwa na ne no ono mum na ade ne nya ne de no ene ono mum akwakodi a police for ensa obo ama hwehwemu akoso asempetia na se efo wonfie sei efo no ni mfie no eduosia miensa 63 years ana efo kojovi enya ne mom no ohwe sene ne mfie no ko enima na dodo na hu ne se sene se kan ne se di ne nyam na nkobefum ne nyam adom ne no tinkom a or responded to treatment Winneba specialist and trauma hospital bia wo kwa wo di bi ba Eric ma me fa won si ha wa me da se ne won kire mu nso me da se
Abusia Sompa area pram to break asiebo ene gusu ayede mamu yenko kwabri east mesini mo honom eno numonyafo ne MC awo ho aban krachi panyin ayen senkyere ni bi pa adanwoma se hene na nakodwonti amwa panyin ayen ne pabi ene suku dan a wasisi wo honom enam so ema aban krachi panyin adanase asra hemfo mu ho ni na senkebeya enkomo so beso masne se de beya enwoma bi abeboa ama dusua ho nsensem akoso se ne wo se kono obi a ene kakra obi abenya bia sadanse ho niomo sisika kakra wonfa mboa na omonfa emboa omo adusua ho nsem school sem so de ene mo ban bia tumpo ye no so na nan wasanso face ne bo a ye nyina ehu ne wo ye mesramo da masemai de o tu sapano oni eta na chiri tenfose de o fu de apano ene piano mesramo se na nanu ya de afisi ya head for no mo hwe de ba ye emia wo school mo eye na ye hwe se school no so no ebenya bia ne bi e wo ho na ayefe afi nana oba we de messe wali di mu a adamwa se de mo ni wonyam so eni ti wa na abeye ekro ni scheme no de bia supplement ye bo bonkra o mu eye scheme o kabra na maka se amenti ase se adamwa se ni wade adwuma ka se ni ekro ni bi mo ka ho ti be de nana wada ma wa na abeye bo se manana aha ekro de na mo famra assembly ho e be ka se me director e no ma ye o twa ma me se me ka no e ka ho bi na e mo because o ya de fefe se die e se kuro scheme ho sa ya so na school no meka o hene no anisade hu so be boa school no ensa se no so no ona bo madam ma mo na ho na won kyerɛ mo ano and document di bia kama into the future adama se the problem ni ha na nso so no baby di nti no esi ade sa future no so ema mo afi awofo no so no meka bi kakra kyerɛ mo ye besrɛ mo adisuado hu pa ana na do dan kwakufu ado wo se o me school atumpon a o di free SHS aba ni ehwe na awofo no so mo mo no mo ni nko mo ba no ho munya wo mo sa munyo mo jeje mu nyankura ni hia bi ese pia wo no so adanwoma se hene na nakodwonti amwa panya wono esi school dan edema adanwoma se RC primary school no enso den sam kakra ma ensem trofo sei your 5-year development plan no point number 2 baby a etoso miru no na your educational factor and factors you can say ani even say you will say sekoni betuma tumpon ana ebe konkan a na eyade a ebi ehye yehwe ho eyipa na ho no ubiema na ye wo bibia ye fe no semi formal education sector and informal ye fa ni say boy tofa ni ye hwe say ye wo de yesua ni school dem and ye wo de yesua ni ya bontene na e wo de yesua e wo say ye wo ye ankasa ye fi na yesua de enti be hu ni se ehun be hia se ye hwe sa kwa wina so no na ye hwe kwa so e be ma ye formal education sector no so no emu aye dene ana se etumpo eno na ho be hia se na ene 3 unit class mi a ene ye komisi na ho be hia se ye tu se ade no anamo ne kure jamie ni na nya ade a eda form enti ye se ye be hwe ho kwan a ye betimi aye ampa ededa obade ededa na nanom enti ye hyase a na ye November last year na ye adoma enu ene se ene ye di nkomayi na ye wi ye hyase no se dem tu ano no na nye sa netie me fa ne se na ya de bia na ye nenso na nye tra ene si ne hu 3 unit classroom a na me maame emodin ba odita de ba adawoma se hinechi no eno nene amana aviesi nipa kasa ye aye adanwoma se hene na na kojo nti amwa panya fenso head teacher ya wo suku mu ho no madam Mercy enso gina kyerkyerefo ni na anamu eda na na sisei no na ye ho kire ye wo classrooms ho ena na be hunu ye ena oso obama ye baabi atena aka bia ye wo no ho ampa so enne be ye kakra mu ani ya fekora ana oka se
obepe sada no amaye ampa na wanya ene e bia me 3 classroom ebeboye kwan bebre so ebema ye ho ahawe empo ebeboye me ye dodo adoso ye benya nkwara aka ho wonse nkwara nso de omo paade mo no ntine ye bebia maye ye bema ya de suane ne ya de kire akoso de ye kan se odoma nko yankopon onhyira no oma na hindie mu ntre oma na hindie ntuhwa oma yentene nka awo me bebre yesre yankopon nhyira ma no enkwatenten ene na hindie ewo na hindie Pakasa ye a head teacher ya wo adangoma se RC Primary School ne samo de maye no na ye kotie busia ye ntwa ye homrase ba ensem bebre na na aka kire Ghana Police Service abodwumaso bia ma wo ye hwehwemu ene Nigeria for makomako 49 wonom akodra mu adepoti omo ye no ye koba obeti e wakase iso Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertain ko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de eno ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni ha kra Cloud Ghana na Ghana ha o providing internet connectivity and twitwini mu ntwitwensi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhwamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem ani speed ne de esu ni seso esu bimba Ghana hada simple Unya how bia ye provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne edru hodadada or how bia sane atie bia ya son no de amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ye cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wodan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Sompa, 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 Sompa. Abusiame da wasesa wajebre na woni atena Sompa prem to break asiebo ene eguso ede mam no betimi akaye ho e wo Facebook social media platforms ahodo ni na ya YouTube eka ho TikTok Twitter ni na wudru ha Sompa TV Ghana ene wo comment o de to ho no ma ebrepam le bekenkan ni na e dia ma hwese wo be like page no na wa hye so ama afofro so ensa aka Ghana Police Service abusua wo mo ni Economic and Organized Crime Office Yoko akabom ayenhwehwemu sunku bi pa amekọ wiase no Nigeria for makomako 49 wache wo mo na wo kire mu a emu 47 member ena mu mienu so ma no mu fie ne de efri be 18 years ekopem 34 years ameno ka say de wo maso mu ni na akogu enkran empumpuni mantem na wo kire ma wo mo nkrofo bi ba no so yentina computer achi ni esisi nkrofo njo mu sika de a wo mo ya de wo mu pa no mo koche wo mo no wo mo nsa eka 70 laptop computers ena laptop no mako 70 Saloon cars mienu eka ho ena mobile phones no be 51 internet modem ayede kwa be phone tentankase no nso no post for ensa eka 9 ena na akade bi ka ho ena omokwaji frisa enkrofo nsem no wakirema wo mo ye enkrofo bi ayaso mu efri oman bi akọ oman foforo so ne ehwese ensa ebeka ma me Faustina Latte ya ono ya public affairs panyipa na nke ne no atwetwe sansem ikomokwa mo fa so eyesa ehwehwemu no nanso yensa anka no Abusiamwe wunya aperitivo non-alcoholic bitter ni bia ebeboa wuye pa eye Italy mountain so ne ye nsen enyansa ebro ne spices pa ene de ye herbs ene fruit ahodo ene kikabom eye mama eye mama brabo ho nsensem wo diabetes problem crampa aya no aperitivo non-alcoholic bitter ni bi na wanu bo ho se mi sugar level no ekosoro wunya aperitivo non-alcoholic bitter ni bia ebeboa wuye pa
pa esa ne say enso esikyire engu mu wo pɛ bi a betimi afrɛ mpanyifo ɛwɔ 0553 947 447 0553 947 447 afensu ye de mizo ene mixa 5G drinks ni bi abedwaman so ensa na de akono wo serve ewo programs ahodo bi ase a ebeti wanim enu nti kai se wo end of year parties a wo beye birthday celebrations awari amugini ni na mometo mizo ene mixa 5G drinks ni bi na momfa nkoye na bibia entumi enye kama ensa no ya to apeti supermarket ene shops ahodo ebe wo bia wodru honoma wo benya bi ato bi kan supermarket ewo achemodan wodru honoma de hia ne se waka che ne se wo pemizo obeti ase na wo ma wo ensa ne bi ya wo mango de ya wo mixed fruit ya keka nuaba ni bebre abom amana ye ba ko nya bi a ebeboa wo pa wo betumi afre 0246 270 221 0246 270-221 anasa baba sompa fie ha se wo ba empanyifo no ebehwe wo kama na wo betu ni dosopuo anasa opa ne maako a ye behwe wo sene se afema men kanfo Sowes Herbal Clinic and Farm Sowes edwuba pa wo tu ya de ahodo bebrase ene to tifi stroke ene etete wo eja wadwendwe ne stroke na hyase se ebo nka ye bia na wotutumrika ede aba Sowes so ba mpanyifo betimi aboa wo pa Oshim School Junction ene barekese ene yabo yensese yedi adwuma hypertension etete wo sisiemu hauni na wo ba ye betumi ahwe frempanyifo ewo 0243 282 629 0243 282 629 now am I dear entity winti wo ho a na wape future life smart food ni bi na wadi na bibia etumi aye kama ewo widie nim na future life food no so yedi bebre aba edwaman so se future life zero no bi na wo pe future life oats future life protein future life smart fiber ene mo tabela na bi wo nipa wo se wonya bi edisisi shelves so wo kitchen pe bi esi ho no ma ne ye kakra no wa pe bi 23 vitamins and minerals and ahwemu se be your 19 amino acids unim amino acids esonfa so ntunye bia betumi abo sofoline alignment wa sofoline ye ni alignment no ena edi hwe ni mu betumi afrɛ mpanyifo e 0246 010 150 0246 010 150 na dodo a opese wutu anasa wankasa woni wabusua eche anomo no watumi asre omo na omode abro yebeko Facebook na mwadwenkyere na omode aba no ya kenkan ede amamo na sana no Abe Herbal Clinic ekoso ebo mudewro Abe Herbal Clinic dia bedan ye se prostate cancer na etete prostate cancer nti wo be bia agya adwuma te wo nkyɛn ya wo hwe ba ne sana enhyeda mbo malaria na etete wo eye holy heart na bacteria infection ma wo se wo basem na memasem etumi egina ne nanso enu ntitutumi kanako Abe Herbal Clinic Mami abe egusu a wo bo adwuma wudru ho no mo so asoro kokora ba ya sickle cell test and scan test and the bonus sickle cell test and scan test na won so hu sickle cell no ba bia wugina stomach ulcer no e serious and not na so say ebetumi edi wunya emfa wo stomach ulcer no and not na fie penis enlargement wudru ho no me obeme obehwe se de kese na wo pese wo yema wo no obetumi ebiebiem na wo so nya size a wo pe de akobo adwuma esa ne se na gas ya ba no kese mu ene ye pe fibroid nso na etete wo so a koma ma be ho tano so apatrapa new site apatrapa junction hono ma anase obetumi afra 0243 345 392 0243 345 392 afa ya dia no ntena ho maka kire wo dada Abe Herbal Clinic wose wo ba obeboa afa cloud internet so stable internet connection wo fie
afena waya office obesa mo ya wifi anasa hotspot dia eye cloud internet nko a na obetimi abo web hosting ene cloud ayi Ghana internet dia eye ba akopɛ wo betimi asiesie offices na ma ene obi wo hase kwa ne sabeka internet no bi internet na tete nko ejina so 247 mo de bebo adwuma sene CCTV camera installation and so cloud internet eye bi digital security locks ni na ubenye bi o top high ya won Love FM na ewo abronsan kro na mu 0202 699 110 0202 699-110 pesa woto mo nkran so fa be fon tentan kese no so a enum email no support@cloudghana.com support@cloudghana.com Ebusia Tabita clinic ba ye nche na so dwuma wo bono eche nkurei diabetes etete wo prostate cancer wodru Tabita clinic wo mo betene te wo mo betu ase afri honom edam entina se Emma diabetes and dokro no chine bi wakwese sika wo baabi bebre nanso na yade no da sutim ne etima utu ase enkota bita se ahya ase na na ade aba emfa hu ni baabi adumpo wuduru hono ma wo besiesie wo befiri ho akono na wede no ayefe omahwe se ne sama wasimi aba wo dadamu hona be hu se yes ayare sapapa bi ewo baabi sika kuma bi ena betu obo so beba no wanim ni na aye serious ya ne softline alignment no ena di hwe ne mu patase kwan ne so a waya sa wo kwasantase no wudru softline alignment a ye ne alignment na ena edi hwe ne mu ube hu yan so ewo nkran Madina Firestone Footbridge honom ehone aboye nsese ya ye hwe nipa ehone aboye nsese ye di dwuma ena wo sa ya hya ase agege ne de esewani frepanyifo ewo 0260 196 219 0260 196 219 afaya keka ma adwenkyere ne kakra wo hu na yemfa ensore so ya Grace mezo fa adwenkyere no to sena menkan na yentimi sore so eza ne ze bola aye krado amisko spelele kaswa ede ne dia ba wo say happy birthday so nkokra en confirm kaswa MCE ewa nam kwesi wonder ono so keep up the good work ane ya da sepa ya boy dwuma se ne se Zuberu so de ne die Africa so se MPP amanyokuo ne die amanyokuo bie ne ha betumi asene no omo boy dwuma pa we ya Frederick Odo no so ya na wo bobo nanso na wofo Frederick bibia ba ye fine why Hernandez Fidel ono so ede ne die aba afi MC ya oprako ono so good afternoon host MC ya oprako ya jiwusu na nekua mo boaten enso de ne dia ba ha se wo se Dr. Baomi ade ancha wo ba wo ba abeje o manga na efinkwasom mu wo ye teacher kujo tepanyina susu ena ono so ye cheta foni na we so free Christopher Kaswa ho ena odia boso mayi mu nsam de eye bebre Martin manenko Martin owusu boaten wo se MPP foyi de bebre na ejide ya frimo emunya unu ho so motoma MPP so mbra ban mu bibia ba ya kama we fantastic Wilberforce ono so edene de babusa ya bra no aye bia no tie sorry so bola sompankomo wa ya krado no betena so beje adwa no adanda adwumedie na ma bibia aye kama wo hwere sa program na wa ya wo ho pa mamenda ya editor se semufo panyi wa ya de na kuku Veronica Jando no so titimfidie na chi efide demu ya Grace Buffalo Matewo nka muni na mo badwuma maboa amadwumedie no so aye kama me so meji adwa kenkan kasei maamo ekua boachewa asempa yetia enimide meda se bebi a wa wutie me se waje bre nyame enka ho Sompa Emenkwa majori emprena na J Frank company wa meja ya